Mefrɛ ma mekuta ne bɔne. Mempɛ ntɔkwa, mepɛ asomdwie. Na deɛ ɔso ɔmpere ma asomdwie ma no, ɛbɛyɛ butubutu ɛwɔ abusua yi mu. Kwasi Nkrumah, dabi a wofrɛ a na ani hahane, dabi afrɛ a na ani hahane. Yɛ yɛ ato bo ase na meyɛ panyin kyɛ wa Kwasi Nkrumah. Ɛnyɛ sɛ maba wo fie nti. Ɔsɛe, ɔsɛe, ɔsɛe. Nipa te akonnwa yi so na nana mebu no so ɔte akonnwa yi so nka akonnwa mi yi deɛ ka de wɔn ti deɛ de nkyi wɔ bi a wɔte no. Ɛyɛ me ɔsɛe tycoon. Maame kama sɛ mɛhyɛ m'abufuo. Ɛne sɛ mefrɛ mo a asɛm no de tenten ne ne tietia nyina ne sɛ dadeɛ te hɔ yi mema no kɔm a ɛnyɛ yie. Sɛ nti a dadeɛ kɔm a ɛnyɛ yie sɛ dadeɛ yɛ ɔbaa obu ne nsa a ɔbɛyɛ de ama nananom aduane kye sɛ nananom didi abɔnten ɛno nso ɛba saa na ɛntwa yie. Ebio ɛtɔ so mmienu dadeɛ te hɔ wɔyɛ ɔbaa ne ho ɛfɛ kama mehia ma wɔfa asefoɔ mentena.